Na Maame fa me first case kura ansa na afei me de aka matoa so. Maame me pacho me mo ache mo akwa aba. Yeah. Me pacho ya na wakese kakra maame. Me pacho within the say. A friend Matasha ofosu e champon. Me pacho say Matasha ofosu e champon. O maame no papa amu ye Yehowa ana Roman ana de ehia. Brofudi no so. No mo ya Pentecost for. Ayo Matasha. Maame eti efie din e different we say. Nana kobi, nana efia kobi. Hey. On me pen naka. Nana, ena nka me be modin wi. Ba cha wada Roma anopai e kwan so. Anopai de boko. Eso enya boko sa. Me kunu na ira. Hey. Osu kunu ira. E pa twan. Ade ma me ware akoda na. There be pen mu onye cheme. Wa ira. Pa twan. Wanya adwiremu ha kakra. Mo afi na ye keka afi kire ye mu yie. Enti eya na ebi wo ha o se okoda me baba ko edem ebi so anu aba mo sa na ebi wo ha edu anwumra oye na mpacho eye fikro na mu me pa try okay enti ye die ebe one no na cheso akoda me ba ko ono na aya no ni tifia no pa na awie nyina okay na chese me cost na maba enti oye no so ka chen se oba me ho eno obeja no kwa ma no bewura dem no okowura ne dem nti okowura ne dem no ono osa baaye eno so ma ne nkobiem no odaaye to ono so afemada otenani be wana onhu no eno so oba me honom abehwese wabeda ho a oba we hu wahwehwe toilet ne baabia kitchen baabia ye hu no eno oye se no kobie punu ne bia no wakon onnem fie ho a obie ho punu na eso a woni ho okobie gate ne so a okobie gate na cheso okoye na ya bie gate no so abontin gate no so ato ho enti ho no obenya na eme to obenya na eme no na yesi mu se ye kohwe no be 140 ho ahumache so 140 enti ya nante saa na ye se ono so na dwene ne ye saa nti onim baabi aka asori okay ni ye se ne ye kwa asori wa kohwe no ye kwa ya ye hu no ye koso ne ye share volunteers for ena omubsa se na anadwo ne kan ne nyina nom se saa dia ye nkofie na ade asa no mo so ba ku ne no no mo fa entam ho hwehwe ye ya up to this time ye hu no tie konya nhyɛ ne asebo kantie kwa na da ma information for no mo so announce up to this time ye hu no ya e postals nyina atatabe eso ye hu no me pacho ansa na mabisa bra ofrifie ne dododo edim ye ni kan enkyerekye se de ne bobre sitie na ebi kra ye kase na ote ba bia ansa na mewi a ne din de sei e na kyerekye no wura otenten we tete a oye kokko oye sei pacho ne din de James Ofosubo ache okay oye ni pa bi a ojeje kakra na ne tiri mafudwen onwa bebre oye ho ne ho pacho tuntuma na akoko oye ojeje kakra enti saa tam na anadwo no na wodi woni oba no ehɔ no mo ahyemfiri no na atare be na ehye no fi se de odi pie wugidi se no megidi se no ana be hye no jeans blue and was sro off white ya check red and blue ewom eno na anadwo no na ehye no no ahye chale red okay afi yemra ye papa so Oyare ofrifie na di na sen efia de ba any 2 weeks na no fia de ye twam ene na wotwe mienu patwan tini de na wotwe miensam ne yewre ti fia de di ani mu ba na chese na wotwe miensam patwan ti na wotwe mienu pap ma me na dwene mu haw ya de no hyase sen ache ko 2 years mo tu ho anamon me patwan ye ne ko konfa no che mantibia ye ne ko konfa ya mpacho omo kan sese omo kan se ya de omo ho ade kro aye so no ana mo kwa no asa mo kwa no ba mo misa ho hwe omo ye omo si dementia na dementia ne ye
ade a eba so a enkokora edro ne so ano kakra nti papa no ye adwuma bayi ansa na oya yare adwuma ba o concert stone quarry Lawson na FM. eba se ye mu akina fa honom sa abro no nso ho ba bi nso ahwe Pacho ye me frɛ mine baako that time na Easter ninti no mo call holidays ɛno nso frɛ security o adwuma mu ma no hwehwɛ ho no so ma ho ɛna me soso no asɛ sese ni refi bibia me ma ni bi ni ha omu ba onhu wo mu bi mu onhu onim ne din onhu wo mu ɛna sese so aso onim ba bia tese asɔre a ye de ne kɔ Sundays kwa na asɛ onim ho hey enti bosome bia na mo de na kwa kwagie dro konfa no che we nka 25th kra last month omu ma ekɔ memory clinic ɛna month we so nke sabe kɔ memory clinic 25th ma me yenka no kre waka se wo adwunu mu hawo abusua nyina wo ma wo na wo ma wo di ho adanse mo afia mo ne nete mo ye ne sei na ni ka mo ye ne kai pacho debi me baba ko e wa ha no time bia one ne wo fie na me costo eja ma nkwa enyeyi no ma nto obuada ti me baba ko ne hwe no onya ne hwe ye ne di agro eye bia me background bisa ne say na Mr. Boachi wudi de o say me di benku ne achechede na bi kura yasre e bi so ha me bana me bisa na o say me ne di me so ora o papa so oni di yo ora say da na me ma wudi emo ni stew ne na afere wakai ti sa enti wo costo na ya sen se wo kodi na gya wo ba enko na wo store na ewo mu a wafrɛ wadidi wo home wo yese wanom na dure no nso eno nso wo ho eya wo ye eno nso bi ka ho me patron ai wotimi ne di nkomo wo fon so se bia wo costo no a dan say ne call memory clinic no me say one and I'm saying na me yi ne ma bi wo store am obi into oya no se wo kɔ ena me ba ne frɛ me da so ko na so me ba sisia me ba o si yo mate no atenase boko nti ya de a me ne me ma mi no na che so no ka ho yanko ana asɛ oni ye ya oni ye di yo bisa na sama 96.3 one ne kasa no osere no obia hoho bia ntimumu e wo fie me ho ba cho da bi me ba cho na busuafo anim yire yi ho asem me pa cho na omunim ne yare no so ho asem me pa cho oni aketo ani ne nua keto ni pa cho papa me pa cho ma chen ya ena ohene yire me pa cho na mpom te sei ba cho nyankopon ado me ho ye pa me pa cho eja fosu ne yare efri se hyase abusua munim ya mokɔ ho esra mo ne di nkomo ba cho an fanze be 2 years na wo kan na hyase e ho a na se okɔ adwuma kra na se ase wo ayira okɔ adwuma kra na ne refi niema wo ye no adwuma mu nti itu ho ana mo me na oba nyina akɔe kodu point bi se de isi kɔ no ye ka se won to aso nya adwuma anwe a e de asembeba nti wo ma no e ba leave force e retire force e ma oba fi se be ya oba no ne abusua betimi ahwe no nti no kwase no oba wa ya de wabo pa hospital call ni ma wuro nyina ono ane ne mai na de ne kɔ na kire se ye hu ne ba ya preko pɛ utimi frifie na me kra no nua na kire ma me nu me kɔ a wosi woni me wa na abem no e ata usu kwansa na wakai nti hini si ya preko pɛ utimi frifie a ya hwehwɛ no a ye hu na kire kwan wo so di na chimie no na kire ma me no me nti wo hwa ono ne mfinhia na be oh yese 62 years o ne se ne wonko obi 62 de ne wo sa me pa mo cha ya mo fa papa no photo no ento so maye na ye ne yetiefo nyina na ye promo mo me penifo picture ye ne yetiefo ne yahwefo nyina na di dwuma nti e bia meka se kra na ote obi kra mfikyire na dwene enya maaso se ye hwehwe papa ya ye sere wa wo de we police station bi ye ben wo no fa ne di ka ko homa ye na frɛ Lawson ha frɛ ha se si ya ye betuka aba be fa no ye nyina ye papa me pa cha papa na wo efri se
ne mranti brem kopim se wanyini waware oye keka na oye din onye obi oye basa kra chese odi nyamdwuma to no so a obi akra frɛ ne sɔfo ti preko pena ne hu se saade no ahase ase bibia na ne refi ti e hyase no mo hyase mutu hu na mo de na ko hospital ade no so se de ne yere di kan se ade a yentu ase di se odi aduru so a kopim se bra wa wo brebe so nyame be frɛ wo TV se no na igusu a fufu anto ata de akosi asi yensua de kakra fa mfrɛ de maame ɛhyase se fi se menyi ne se da kopa wada sɔre na ne refi bibia ɛhyase se ya na se hye no mo fa ne sei me kra de ye hu ne ekɔ adwuma na enwumre oba anu a ɔkɔ asɔre no abefi no abeti enti ye hu bibia o adwuma mmɔfo ne hu bibi sa ɛna ɔmo frɛ me I can't say this time stop watch or bed you ma. I say a ma chess away no. I accountant to intimate. Eh, and ye obun gonta. You intimate. And I'm so miss or no befia na or the or quas I know did ya. And Indian command wadana minim the intino so. Almost shall I say bibi hano. Intimate be sano. Almost say bibi a hano. Enti afa de omu oji nipa na se wacheche wodi amankrofo enti last bin am frɛ adwuma mbusa omu se ade ntwom ka no se aye twom ka nam se anipe won fa mafie oba adwuma so mbusa omu busa so on ka enti afa de ye ya na omu se me hia no nam se wo sika na ma hwan and all bachelor me girl be a or Jim 2,500. Onim no. Of a Juma car fan a brepo. Intimate sister and yes, labor or chip by heroes and you want to me a casade. Come in him no. I said, what the bachelor was watching soon as say, who no pokra went to come in and say, watch a buyer or more Jumana, and I hear fan of him no. Before the cogger school. Until he found a run him no. What me a wine I say, honum now, or Jumma, Jumam car, Befa. And also, also, I say, I saw an eye on Wayard or Eddie. Wayard is ready, why trashy. What was I get you at a jenny? Yepisa, no, to meet the girl on my coy. And coca ye from no se me frɛ me krunketo no se onye sika ti me krunketo na se onye ya ene ye kwa akɔhwehwɛ mu ne ade na afede obɛfrɛ me krunketo ai se aye nhia ne baabi ne enyo onde onye so ya ka ya magi hwɛ no ɛna me yesesa wo so onye sika ndia ene so nya ade a ye bɛgi afede no sa afrɛ kɔ no odi sika na e ma ayen ada na yentua wonu kan fa banga na etuo mu ko oyi ne barekese ho wa bi eja ho no to oyi a na so no de ba no o chiche bi enti ya ekoya no na sabre no otu ama na mo be ne fa ho sabre no ene start me started in the call junction metro health no mo so mo hwem ye call no mo so hwehwe no mo free say ebi a stroke ba wadwemu nketenkete a won se de stroke timi ma ne basa no mo ya kotwa next year so ye buy o mo hwe no mo se stroke bi ani na yi and after ye change in say na se stroke de ba e de ani padua ne fa ba bi badwodwo no so se de wusi kan de nya de ba bi adwodwo no o mo kire se bi a e ba wadwemu na yen kitenkete wo betimi ama orefi ne ma ya de okay ti e trainer ye ne ba konfa no che ti time bi o mbe hie bia e konfa no che ye ne ko enti be na awotwe mienu ne edi na mo ye ya hwehwe na ye to anamo ye nam complex ye yete kokoso enti ye nam complex ne ye ko nyanche nyase ye de ne picture e chirechira na ya ma information for so ananso ne ye ko bokanche ne ade obi wo ha obi su wo hu no okoba ene ye susu ya hwehwe ho no ma nyanche nyase bokanche essence ekropon da bane kofo ya ba bi e bedru obi aso ye announcement e ma so still ye hu no
Sese ye nyina ye sretie ne yahwefo. Enti srebie. San na obeka no. Mepa macho atiefo ne ahwefo. Mesrama me kunu afri fie be 2 weeks ni. Ya hwehwe ni bia ye hu no. Ti mesram sam so monye yadom nam so monhwehwe ni bi ma no. Okọ ohye jeans blue eno ohye stro me fancy yas koyese white na ya mu check red and blue. Mesrama monhwehwe ni bi ma baby am behu ni bia. Mesram police station ya report no so for la police station na baby bia o be report bia ya beti ne fa no say so Lawson ha so na aden be ba Ye ni beje kra. ye ni beje Maame ye nyina ye kwa sori de na nso ya na ye wo ye nanso bi e wo ye ho. Daddy onom nsa kakra na onom jot kakra. e pa cho da bi onye obi o pensa on pekasa na woni namfo on de na sori ne ye ntu obi a frɛ ne sɔfo ene ba ya sori fo nyina atie ho agum entem ho no obi o me oh papa we de o hu anu achia ho o ye papa ebi okra meniska na medo bi ada na de me ho kire mi o obi o de be ma Nti kokoso Pentecost sorry. Church of Christ. Okay. Kokoso. Church of Christ. Yeko. Awona moko. Patron. Papa. Woni nua. Wo se brachre de na so e den akwanta dem. Sir. Ono de obesuja. Ti woni busiani. Sir. Ade asem na wo ka kire tiefo no omo nso omo tie bie. Ye nyina yemfe eni aso ni akiri ni yehwehwe ye papa bi. Yo. Abusianfo a mutie na mo hwe on Lawson TV ene radio. Yes, remo madaroma. Me bia mo behunu minua pani James Ofusubo ache. Se bi kra sabri woti kwankwa nua bi ase. Ana se bi a oti danto bi mu. Sabri ne niato ni nsem atu ato ni se wohu ne wonye bia mesre madaroma. Mo mfre Lawson enhoma horo agusa TV so yi. Ana se yenso enhoma ye dia abre wo mu yi 0248 255921 Mufra ba bi si abusuan no so. Pacho sense number no so bi 0248 Tobo. 0248 255921 Inti baby a moti enka bia madaroma na yire so ne de be ka me kan wi anti Me de 0244 117399 Saint mu biem 0244 117399 Uraf be na watwe mienu ni wafe no ede na ma de afe no yani ni di akro yani ni di akro eno no so wa kwa so rekra na ne fo no kasa ene wo yesofo ampa anti yani ni di akro pa ena ye ka asem bi wo ha ebi kura ho no asama obebusa no nyo no kura no de to ne ye ne sire ne ma no so ni di akro o mu bobo no mu busa nti me so me fradu bamba na me busa no questions said dey me kan ye say ene dia na dey was benku ni atechede na say benku ni atechede ana sa atechede ye we na wonu say ye we no dey me ngudi o we bi da ye dey atechede ye we pa e ba shamo ma ye say pacha e o me 4 ti mo ne say na tifi sisi ya 2 oni 2 na tifi e say dey okay onya mfe daddy ene mpa so nkomo a on fe no oh ma fe no ana ndem akọ break ma fe no na ono no ase na adwene ma sisi o say na me catch na ya ma bi nsenti ma pa yare nyina wotimi kompa so de o say na ekura o de ma wasebwa de bi ni refi ni nyina mpo na wa enya ma ye no yare no ma ye ne say yare de ba no ya o yare ne ma ye de ni bibia kama yes true na no so so huno ada sa de o so sirika bi e o say anya ne o say me say asa de o so sirika bi e so da mo kan de me so masiri bi na on say de e ma asemu nyina ya re ho ne say ya kra me ni kra tatai on kai ni nchi na on kai bi onim no yes na wa firifi yeah so wonam hene so wonam hene so wo kɔ hene so wo kɔ hene eno ne ade a ya ahometesem pa
ɛna ɔnye obi anso asabe onni fie oh ha obi a wo fie tim ne yere ne maka ne ho ka no na saa yare we nti ama onnim baabi a wo ɔn sɛ obi kura hunu no ne bedi nkɔmɔ ne ntimi nsisi bibia so dabi ka ɔn ntimi mo ne di mpo nkyerɛ no ɛna wakyerɛ no baabi ofiri wɔte kra ne din de ɔbɔ ɔkae ho sɛ bi ɛkɔ asɔre no hu bi a kyia me yɛfrɛ m James Ofosubo akyi ɛkɔ Church of Christ wɔno nko a ɛno de ɔbɔ ɔn sɛ deɛ maame kan ne din kura ɔbɔ a obi a onnim no ana won tan hia no no ntumi nkɔbɔ ne din nkɔkyerɛ ne sɛ mfiri ha ɔn sɛ nti baabi a wɔkɔ no hɔ a na wɔkɔ nti asɛm maame yi di abeto yɛ nim yi na werɛ ho sɛm ɛwɔ mu ne sɛ anhwɛ a ɔn sɛ obi nim obi a obu na nim tia obi kɔhu ne baabi kura abu ne sɛ bɔdam ne bi a sɛ be dabra ɔne nam ne baabi a ɛnte saa ɔho na wɔtwe mienu ni a ɔmu nim baabi a ɔwɔ yi odidi hene na ɔda hene ɛyɛ ahometesɛm nti yɛka nyinaa no ɛwɔ sɛ dodo a etie yɛn no mo hwɛ yɛn no ɛde yɛ ho gyim na yɛboa sɛ koko so deɛ ebetumi aba sɛ abrepɔ ne bohyɛn area hɔ ɛkɔ nyankyerɛ ne ase kra hɔ no mo kra ɛna complex hɔ kra betumi aba so ɛna baabi nso a esanse ɛkɔ nwabene ho area hɔ no hɔ no ayɛ new site nyankyerɛ ne ase hɔ no ɛwɔ sɛ yɛsrɛ saafoɔ no wɔ saa area hɔ no nyinaa ɛna wɔnum kora yɛka no ebetumi aba IPT IPT ni sofolai ɛhɔ no nyinaa yɛ baabi a yɛbetumi ahu papa yi wɔ enti yɛnsrɛ na yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ mmoa yɛn na asɛm no ɛya paa nso wɔka biribi akyerɛ maame na sɛ wɔde awerɛhoɔ kora ɛsere sɛ deɛ na wɔde afe papa yi ɔntumi nka ne nyinaa wɔ afidie so fɛdeɛ wɔafe ne paa nkɔmmɔ no nso gu ahoroɔ nkɔmmɔ no deɛ ɛyɛ dɛn egu ahoroɔ nti ka papa wɔ fie ankɛyɛ nkɔdaa no nso afe wɔn agya ɛna abusua nso ani abere nti yɛsrɛ yɛadɔfo no yɛtiefoɔ yɛmmoa na nanahema na nsa nka ne wura ɔhene Onse elder de na nunsi die nti ana mema wa bisa maami sɛ mpa so agudie no ɛte sɛ ana nyame hyɛ da bɔ saa agudie ne sɛ emboa ɛma enkambo sanete ɛni nti sɛ nyame yɛ adom sɛ maami sɛ na onye ne sampo di a bɔmɔden a nyame yɛ adom ne nya ɛgya fosu a bɔmɔden sɛ abibia no fa ne hyɛ wo yam sɛbi sɛ ɔno ntimi mma animu a wo de awoboa cause stress so papa cause senka opia bontini ebia yedani a wodnim ne din boy de obekai se ne yere wo ho sebe one me dai enti se ye de se ne front ho ye okede je se enko fom eti e mane na ho din sa abri se obenyini aduru ba bi se ya na dwene beka no ebi kra nka ne abontempro no nke betum saa no wanya kwan ya mpie nanso obi nim kyenasem ti mesrɛ wo de wahu no se wote ba bi anya ne hi frɛ sesi a mema some 2 minutes bi enhwa de I enti ya twan se ye nuanom so obi anya ne ho mpopoye a wo be frɛ ye no ma me kan cho se telecell o se me kan cho se telecell cash de nyina ye nim eno na wodi usika to so wo sende wo ye ne de ha ye nte wo hwe ena ne akoro no bo bebreba ekoso wo telephone so wo e wo sika wie mu no telecell de awurade a wo de usika no to so a na wada efri se ho de ehodwo obi me kan cho se na ma sende ena hunya message bi asende ma de ma me wonte saa na nsesem ne bi e wo ho no da eno kire wo se usika da telecell cash so a se ban body esi pesi tasi dwa ena wo bi sende ama wo ka che se won sende keke ye nte wo hwe e ko free no wayi ni free na de akofie kwa kodi ni free telecell ya ne mo a wo nti yesere mo ya wo kasika sempa ho ade e ba bia de usika beto pa ade a e ma remfi se telecell e ka e ho ebi na ene ha telephone 0322 009 621 0322 009 621 so ye shipe mo hello
abusia yenko blueprint DNA na yenko hwehwe ye ne ye yirenom ema na ya wo mo nom se me nsuru anka meka se wo ba ne be ma mo pekura ya mo ankasa mo nyintum ne yenka se yenko hwehwe ya ande ya agura mo kwa hwehwe enye hwe ye do ye ho ye nye achinye adada ma wo prefere I didn't hear that asabe ne besi hwinsi I don't know elder can say bi say sa DNA no enke be yanka aban nyintum se ba be kan ya na enka wo ya na enke ya ye maame ne papa no ne ye de ahwemo so mo de nanso so ensem ebesie no ensem bi ansi 0322 aba ya da sere 0322 009621 0322009621 anything blueprint DNA bia make us up so hunu say ya wan kasa wo moja nkwada no bia kwantuo bi na aba anase bia adwuma mu ba bia ye beka cho se koye DNA nsohwe bia no ensan blueprint ho wono mo ansohwe de wo mo hwehwe ni padua ni mu a awurade a so hello good morning. yeah jo papa we didn't the kasa free Kasa free nwa me ba cho ya papa ya woda fidie yisui wo hunu wo bro no so ba bia na wode atwa no so okay. Yo, me di no manu na mi flash say ebe ba correct and anti anything you can na ma catch them why. yeah da sipi hello hello Hello, good morning. yeah no mama we didn't the kasa free Me pacho minim ne papa ne pa no ye adwuma o konsa. wani atwa no so na wotwe kwa ne mienu mu wani atwa no so ba bia na Me hwehwe ye ntamo nyina akora me hu no. Minim ne pa. ya wonim ne sei wo ye keka na Eja bo atem pene ho asem mo ye nipa di wo mpene ho asem. Sese ye kwa ne ni di agoro. Wo mpene ho asem sei wo ye di eja bo atem kasa. yo asemo enti blueprint asema na meka na wo so asogu so a wutie mi pa che wodonfo emfa ho ni ba bia wo mantam dunse ne nyina ya to ye nkra bata de ahyeta ba bia eni nti se bibi kire wadwene kra me ba ma menkwa homa no so mra hello me ba che wa fa ma homa no wudi ni de o kasa free 6.3 me ba che wa hijack me line no papa na maame mepacho na adwene nyama so say ya fa eni nti mantam dunse ne nyina obehu blueprint DNA ye nkrabata e wo ho frɛ sesi a wo frɛ ya ba bia wo kra wo kye ye be kyerɛ de ben wo na wakɔ ho no mo mepacho frɛ sesi a 0547 113 957 0547 113 957 hello Hello. but we didn't the okasa free ahoma no ena no pay em say enkuruma beguso ebi wo hono ma wotena so na pa mama next case na menko obiaba I see yo mama me next case na me dimafo hebak hello me ba cha we didn't the okasa free o The family na nkatia die de family pa ne dro be ma. Me kasa free nton so. me ba cha for telephone be wano na ye nte woni ni ye Me say ani aye tie radio no. Mo discover ne say ne bia ne ehunu ba bia ne so ya frema ka kire mo. We say ye ne ye TV ni mfo nyini da fidie no so na ye telephone number so ye de atudwa eno achi no de wo frɛ wo so yayi sɛ wote ne ho popoye bia kra betimi afrɛ yayi ama no so ya fa na abeda ye hu no mo discover mo share o sitie bia wo wa bia wo abodu say bia o ti say o kasa no wa chiri ntimesra wo de san frɛ me bia mwate na ye nte fa che me pa medimafo heba hospital nie wasime kan cho se medimafo aye Dr. Time da so yade no what the time to so no watu ase e de ma se ho aye woni padua no hefa e na how bi wo aye wo mu asem aye bema obema sem na apese ye kese anasa candidate bi e how na pa cho ntaburu yade e moja broso how anasa kokram yi bi e di unya nwodwe yade stroke e how bema prostate ne to say kokoyentu ase e si che yade
na afei eye awo ho asem de ye nyina ye de ri kirem abua kwa agogo enkran so pokua se mayra yemfred Dr. Time da so se CI was 024 4774282 ba mo cha mo ye me next case ready no condemn yes, papa araho sama abeto dwanie na ye papa yi na dafidie ne so no Arrowsome. Now, me said, no, aboafo na ebesre so. Aboafo no because baby pot your one, obi antimi hu. Obi antimi hu. Na ono so oni access a obi to because of problem a wanya nis. Me pa cho obi aba homa no so mi ntwa no fa che me ba. Hello, papa. Oba hima me se me kasa Frinton so e frem aduru. Yo, adro, wa hu ye papa yi ewo obro no so wo baabi. Ba de make kan say ye nye TV. Na ye pese mo discount mo ne che bia ye nso wo new site bia no abetwa mo ho ne ehunu a ne afrem aka kire mo. Yo, adro, ye papa yi wo ye krokrowa, wo ye kokko adwene ewo ne tirim na adwene no ene tuntum mi tuntum na avde afram na ye maami bua kire se da wo pie no na wo hye jeans trousers wo fem ena na soro no so t-shirt ese check bi wani mu ena odadi so ene nti na o se otimi bo ni din o ba fo ni din na wo bo no de aka bi ani ho no mo a bia wo bisa na obefie wa na se wo bisa na obema we no ho emuaye pepepe enti ni sei ene wote why wo hene yo medama se me so mi hunu ba bia me tia no me tinu sat eti mi hunu a na frem why ya da se ya da se kwandam to awasam so na yenko yensre manfo se se ba bia adu no de adesre sre ne yesre abusuafo se yentutu ye on sometimes onti announcement bibi se kwa adwen koso ba se sie ya ya kan se no de ya na boa ne se wonam e ma wadwen ba so se wo hia obi a obehwe mo ye hwehwe obi anu mom na mesre mesamba wo so biem kwandam hello me ba cho wudi ni de okasa free Person didn't Kwame wa hu ye papa yi wa obro no so wa na Patron me kasem hu na mafam na makatrem kwandam me pa cho to aso ma me enti ye bebe na ya sre enti se won na e free no se se no aye de se wadwen be ba so se wo hwehwe obi wadwen ba so wo hwehwe obi a wona ma boa ma otutu ani obi wa no kase bi kura wo hye na no pay but na dwen ankoso nti se ya make announcement no de also ye ne se wo be boa ye wo foka wo ba bia wo new site ba bia se yi nkro no asisi ho to mo that area no mo ye na minim se bia anya ba ye nkodu na nwumre de me jeruade de se bia na yete nka yo kwanda me da sipi me ba mchama fa haji antena se mame ene da so wo ho herbal clinic so Dr. Elder Owusunie wasimi mi so se eye huntani fraye eye glaucoma eye pressure ena ha wo me ba cho wani ni ehuna de eye ete esi wani so anasa eni ho how ben ena edi winya se de tie biara ye de ni ekọ ye de ni ye de no ekọ ene da so wo ho herbal clinic ama Dr. Elder Owusu asa ye de na no achi mojabro so asi che ye de bema with prostate no ntabunu ye de koko ye tuase se hu yankota krade ye wo eye port quarters wo ye be Archbishop Porter Girls and afi kwada so estate so park kwada so estate park no so na enkran Tabora Hajia eye Walako Junction wa yemfre 055 990 1234 055 990 1234 na washenenso Hajia me pa cha me mo ache mo akwaba Hajia pa cha wan kase kese wo bia nte wasem no ma che me just na mpom te say pombo ko Hajia say ya na akasa achwan ene omudu sika ne beko Hajia anopei de boko ma ye ka de sempu said you obesi akire mu bia ye say me ni matiefo ni nyina ye ni we were not there I and Elder and my leader were not there our viewers and our listeners were not there matiko bi a se na asa mo ekuna matena asa no ya besan patati na obi be age ye fa ni fati obaji iska oje baji 200 this is kind of 230 million no o diska na adwane ye frena ekoso wanya de on fa anytime ne ba me pa chọchire yekuo no mu yie asa no de na mo ye eyeku a mo atese mo gigi susu mo gigi na mo de ama ba akon mo gigi na nti chire ye mu yie ye nti ase
Why na mamu loan mu bi wo sika wo de ma bosia na. Asa bank. Absa Bank. Aha, Asa Ghana bank. Yo. Ye kane na friend backless na say ada ne Absa no. Na mo ate ehun kuo. Pachwan. Okay, nti kire ye mu yie. Nti eti kuo no wi afa ne afra omo aba. No ma body stay. Na mu di mama pe nipa ba ko di asiso asemi amgina o imse me ko penyin. Ti say upe scan na o do guarantee aba. Ope bosia. Aha, no wo do guarantee aba na o be guarantee ama. Na e bi so onya ko ne say. Oti ase na o ka say an. Oti ase say. So odwa na metwia. Ana so ho pam be de. Na so ni scam be de. Metwia say maame no wadwa ne. Ye fa ne ba na ekoso ne ba no so nya de emfa. Isa fa maame no so ekoso on fa. Bese mutumi bese enumuni. Ye hu maame no so wo ha. Mame ekuo no hwan na ma mutumi se monte sa ekuo no. Yes, pesika na ne yakọ bank no ho. Yakọ bank no yakọ de yakọ so monim se pesika na ba yede. Mate no ase ene yekuo no. Na hwan na ti kuo no? Mina me ti kuo no. Hwan na ma wo ti kuo no? Ase ya mana. Ya ase ho akire. Afi no ma be kasa mo yenti sa kuo we bia na etene ne afra o ma ba. Okay. No ma ba boaye. Oh, okay. Sa na de na kwaye. Wa hu so obi atesa kuo ni bi nti na wo so ti bi. Ai. Wo ya adwuma be. Miton pa no na mena bu ye na bete na fie te samton bi de ofie. Oton bi de ofie. Atwan. Wo ti kuo no mfie sei ni. Mi tie de ache hu mi nkan fie na ache. Wa wo de wa wani bubu a wo sese abeya mfie beya due no. Ana mfie du ana mfie du ma. Be se mi ti kuo no be se fan 5 years. Mfie num. Atwan. Mfie num no da bia mo kam ho bom na mo afre bank no se omomre mo bosia. Sa kuo de etie yen sa amfre bank bia bio. Ase ya ti kuo no e ho dada. Ese so obrempon so ho. Ye ka wo de no fa foforo me ka ho. Enti se wo absa na mo ti kuo no. Mo ti kuo ni mo ti wie ye no mo ho ana mo afre bank no se omomre mo bosia na asese. Se ya ti kuo no. Mi baje oso age. Ye mo kwaje wo he. Omo ba se wo pese oji scanner. Omba ba asa omba ye ho na wa register. Abia 2 weeks time. No ma show 2 weeks no akwa. Nti na me bisa wo se mo te ye no bank no no akwa scan no. Aha, nti na me bisa se wo te ye no na mo te wie na mo fra bank ne se mo hia bosia nti omo mra me bo bosia ne bi. Enti wo de wani bubu amfie num ne nipa dodo se na age bosia e wo kuo no mu. Ana wo bia agibi. Obi agibi. Na wo bia nso tua. Obi atwa. Eya mo de mamu mfie be ye sei. Bosumi nsia. Na watwa wie. Nti mfie num ne no wo bia age a wo tua. Otwa. They say they waji a won tua ye friend say. Ye friend fati. Na oye adwuma be yi. No no so odi surprise bidie. Pachwan. Lawson FM. Ena oje ye bosumi sei ni. Sa waji ye se bosumi se num ne ye hu no. Mo hu no. Pachwan. Na omo ati kuo ni nyina no munim ba bi obi a tie. Pachwan. Okay. Bosumi nim na munim hu no wunim ba bi otie mboa. Bi a ote. De ode ni be di aginamu ana ode ni be si awowa no. Ana se wo be gina na chi e ma ne je bosia no ono nso wo he. Ne guarantee ne ba. Eye ne ba. Ane ba no nso te he. Ono ma nete. Ono ma me nete. Pachwan. Na ne ba no wa hu no. Ya ma fo hu na me hu no. Na ma fo so mo hu no. Na me hu no so ne ba no wo ho. Wa kwa hwehwe de na wa hu no na. Makọ fie ho. Me hu. Empredo do say. Makọ. Okwa won koto no. Nkoto ma me no ba de ba ne de boto no. Ye wo kokoto ne ba no. Na se ne maame ne ba te fa akona se maame ni ho a wo se obisa ba se ne o se ohunu ba bia maame wo. Obisa ba no ba ne se maame no wo ho. Na wa pie. Ena maame no so ya se iska wani ntide ya ojo ni fie. Ojo na ojo ni fie. Scanning ti wontantre wotena fie ukwa wonkoto no. Ye so ba ya opie fie se 2 o'clock ho maache. Wontena fie wo kopa nkontum koto hunu ye de enche no. Ya kwode na kwaye na unkwankwa da ho ntete ne da obibi a won da mitimi kwode da ho ntete no wote wa akokọ am ani asasa monto ana ese so no mini nko ma no mini bi mpo ran pa mini bi mu eba ha ana mo ye ko ye o mansa ye de o mantimi amma ka ko mba nimpo ka ho anka mbeti de meka o so meka me pa cho me ba ekuo ni wosi ne din ne de sen asa pa cho an asa pa cho an okay vi say ye wa asa no aha ya dia fra ya wa absa ene ya wa asa
Asa Ghana. Asa Ghana. ASA. Asa Ghana. Ubetimi asope asa no. Untimi. And the tie for yesrem mo sane ne mote no no se bia mo nkrata bi wa ha. Mo ko no mo wo krata bi wa ha. Debi man for krata. Afa krata bi fi se ye be se nya din ni yie. Efi so ahwe ya na wakwakobo Pacho metimi afre madam no. Adwuma ne pani. Adwuma ne pani fo bi. Me ba cho producer I simu meje na mo mfre na ye nya din ni yie. Na ya fa mfra mate asa. Ena menim absence so enti friend no na yenya din ni ye na yamfa amfrafra enti hagea se samu hu ne dia se ne mo se dia obeye guarantor no oba be ye guarantee ya mo ma ne hu se wantua obetua ena mo ma ne ba ne ntua yi ne ba no so ko turu asan 40 to ma on da ne pedem bi pese me on pese me friend od ma to no ma busy ene na mo sa uri ne kita wo ne phone no me friend me obi afre se madam na nkasa mpo no o fraud to number busy ya say the friend no dey to number business so me ba che wo se de mo kan na se mo ade no nkrata asem bebem fi se bank ene bosia bode nkrata asem bebem mo ma ne ti ase se wantua de obeye guarantee no na betua na ne bank na de ade no ma ya fa de o guarantee ye no ho sa wo ko na wo mo odidi watem bank no so ana se sa o mo ebo mo bosia no o mo so akoho o mo akoho no mo ko to no omo akoho amu nkoto no nti omo nso so omo ye den nso omo na piam ti ko se membra assist de be si bia memfrɛ o omo no se otu anama no fi se na ye panimu ada no sika na waje dodo sei waje sika na waje be 350 nsa ka 230 na se wotua bi wotwa be se 4 otia ka no ya na etwia mwana mwana ye hwan wo ana se ye kuofo no na mutua mama papa ma pa ma che no ma je ntoboa na me de atwia What police amane se mo ade nkrata asem da so na se mo se mo kama ne de nsa hya ase tie ase police ndaka mo akọ police no mo kasa na mo se police ni ndaka makoho te duru blada o kire se na ebetena meeti adapatwa mo di matam saa na ne ba no so mo ye ne dey ese ne ba no se de ba na o san ka ye de se hu ma me na o se ye chima akwala no ne ba no yo ne ba na nko se wotua se sa na mo kan no e na ne ba no so o se de ono so se wontua o so wontwa woni bi me ba mo cha mo friend ne ba na mame ye na se ye okodi agina mu se ye kinkan kire no e ma ne hunu se wo maame antua wo na wo betua de a e na oje pene je ba e na ode ne nsa hyase de se ne na mra no na di no ano no and they say so fane say ye da ne ka ye ji wonya ya mo be ye den ekuo no omunya ya me anam betwia sumi mi nipi na sika no de wo kan de aka ne be ye sesei 430 kanete wa pepia ha san aduenu ahanu aduasa 230 million eni awo sika na ya ne ya pepusi an agea eni ye be ba ho hagea minso amika minso maji bia metwia na se wutua ekapre nu na meka kire o na ne ba no mo awoso mo ho kakra kire no fi se me na nipa mu mpe boko ne ba no se ndi enti ka e friend ka ofa na san ka ofa ntu no ba busy a ka hu ebni be se o wafo de etu no ba busy e friend aye de na sempo na etimi fra ma na ye de ekọ na ekọ ye no so onfa asemo abusia ye friend ne ba no na yatoa enkomotwetwen no so hagye atena se ma me ma Lydia ton woni ma me enu bi ma me na me nhwa de na mani mu na ho enra Sunday na baya busumi num ni ya hwehwe no a asafo hwehwe no a wonom ehu no ne phone so a eye off ekon so a wonfa me ba cho wo na akokọ guarantee de ma no se wo ya we se waje bosia wo asa Pachine una akokọ guarantee de ma no Pachine onti aye no so a asafo eda ne ka ekuo pani eba ho ni nyina so wo ya we Pachine ya weta enti sabre ni nyina na maame we sabre ni na mi no su mu ntuna mi ni sie ba na mi ni se bi sa e kosi because no mo frɛ me eto de bia mo frɛ me na ya me se ni sika kra ma wo adiza wonya mfie sei Pato say wonya emfinhia no sei 20
Efi aduanu mienu na akokodi aginamu ma o maame no. Ai. Na ebra wo kodi aginamu no omo kenkan ehon nsam e de kire wo se aginamu no wo maame antua ana de wudi aginamu na ma no wa antua wo na abetua omo kenkan kire wo. Achai, fa me ma no di scan ma ekuo maame no. Onna me maame di scan ma no. It na dey also mo ye ne say omo di odi scan wie ma na no o ma tia because se me maame di na ekuo maame na di maame. Eno no o wusu tia. Eno ekuo maame nso sin maame di ma no. Eti dem maame agi we no. Ekuo maame ni sika. Ena waje no. Adiza wasam na wo kan ye ntia se yie. Kire mu yie. Wo si ekuo maame sika na de kire mu biem. Okay. First one no, de ekuo maame, ejina so ejima maame. Asi ono na jina mu, ejina maame, ejima maame. Na eno me maame itia, na eno na wentie wi aka 2000 Ghana. 2000 na 20,000. The omu we omu ka ho asemi 150 million no. 15,000 Ghana cedis. Ekuo maame ni sika. Me maame jina mu jima no. Enti wo maame je sa abosia no e de ma ekuo maame no. Ekuo maame, patran. Ade ekuo maame no na wonu ankasa ntimi anyina mu nyina ade. Say ekuo maame di nkan je me maame di ama no. Enti no that moment na no ntimi nje ono ne de ne nkan ho. Ade say ono ne tue wie ansa na mo di ama no. Enti de ebe ma na ye simple ni so obi be di ama no. Na so oji ma obi a ene ade na wo dwane. Se nye ono ane kan wo de. Na so oji ma obi a ene se di pakro na wo se na ene ekuo for de ba no ho a wo se mo me yanko na meji ma we no nko wo makwa dan di pakro ka. Onjani ye beginning no omo sari so mo ka asem no ono a ekuo maame no ene me maame ko omo office wo ene omo ka sai se na ejuma a wo ye na se because odinyoma e ba enyoma ni nyina se enti no omo ma ne mre kakra oba betia ene omo so ochi omo tia so mama ne mre na owa na onya kakra on fa mre omo ekuo maame na di na nim omo ko ye ko ka sa se ni nyina enti omo mu ni me yefie itare iti omo hwehwe ni nyina no wan for mamba yefie enko wo so omo be fie na se ekuo maame sika na se wo maame onni ekuo ne kameboa ni maame ndi ekuo ne ka asem a wo kan wo so maame ni kuo ne ka ni maame ndi asakuo ni ka ekuo maame ase no yifiri ho wo de ekuo ne ka na se wonni kuo ne ka ondi asa ni kuo ne ka ondi asa no ekuo ne ka dana me pa mo chomo san friend maame mama aji asha wasi won maame ni mo ka o wasi won dika sasa fo mo number o ha no wa from abisa o mo na aha nje ti o kasa onu sa akwala no adiza no no ba beko school na sasa mi ma twa miska na ade ma twa miska wie ni ma me di esu eni baka cha me sa opama chaw se ni ba ko university mi nje ma no ho sa me jima na se de onu o twa wie a na sa mi da me hia miska no so aye de no waja ade ama me ko se sky mitimi ade scan ye jema ntimi nje ye emma no ena odi esu sin ben ba kwa be da ho no me ba Adiza hello Adiza jina so na hajia ene won kasa hajia Adiza say onni maame enni kuo nika na wagi sika no ma ekuo maame no say ye wa afi wo ne nka obro 140 million ena bi ma ne maame mije 140 million di ma ne maame ene mo akwa ne di ko school ena kodu se misu mi ade misu mi hia sika sasa no so atwie wie ena kwaje 140 million de bae ena kasa se 140 million mi twa 140 million ena mi 120 ena no o sa di 20 million kasa ko ka ne ka ho sa ka ma twie o 20 million no abaye mi meka mama ade ena ma twie ena no wo gojina ka sa sanfo no o bodam di mi ho so wo nim de metimi aye Adiza what ya sama haji e ka no me patro hwe ekuo no ho ye tia ama na beda 9,000 and something me scan me tia bi ama na beda 9,000 opa on free ekuo na nkasa on free office o me tia ama na beda 9,000 150 me me di mi sika tia ama na beda 9,000 Adiza wo si ye mfre ekuo na nkasa sika no mutua e de ma 10 million 20 million mama Aisha me ba cho me ba sika no mutua e de ema bag no a so wo mo record bibia nipa tron ayo mo record bibia nti ebe ya ye mfre bank no ye ya be kwa kosia bank no ne fa book na ye tia no mo chotu mu ni nyina amra
Adiza, who are here for? Adiza. If I told me was school. School, I was here for. If I told me school, they mean to me, baby, I'm in school. Hello? Who was school outside Kumasi and Nasa Kumasi? Outside Kumasi. Yeah, here, I didn't see. But what day na pay within the week na bra near nyina yentena se. Frisa said you see can wunnim mu. What ya se? Na ya hwehwe maame a yentia hu na wo se wokwan so yi. Na be kire mu yie na yen hunu de beto. Frisa de akeka kro no. Ayi eko maame na ayi se o maame de ka. Na se wunnim de mu atu ade a wo se wo de hu kontasem ne sikasem nyina aba. Enti da be na ye hwewanim. 96.3. But within the week, may try exams. But may try some baho within this week now. May try some baho. Wo ma ye hunu da obeba na aboa ye ho. Obeba bena da, wukua da, yawa da, efia da na next week na emoa ye ho ntwen ho. So me ne maame na beba. Inti no within the week no me maame ba, me ne na beba. Na me ne ba ye di book no, a ye try, ye tia, ye tro tumu no. Ni nyina ye de beka ho aba ho. The book no that's what you within this week now. Let's can so Lawson FM 96.3. interest abeda so interest na abeda so well munim Me pato interest abeda so de say ni de omo asafo na sem na interest abeda so inte ne de enya wo we ko ma me be che ho obrimpon na ekopa o ma achew obrimpon poma modika ho no mo obrimpon na obu ekopa achew ase ekopa asa achew na sa woni ne ko obrepon ha sa obrepon fo beba ha on de ku na no na diabo na wo boy no wa boy wie de diabo no wie diabo na wo so be boy no wa boy wie me nyam boy is the dia kaba no be bo hwia no you want your money a wo ba ye fie woni me fie so why you saying say ya tie jane where are we going woni me bia ye say izare na wo ka se jane akwa he fa tre fra ye nyam mo ndwane ya antre fra no madu me phone why na do me phone you do me phone what about number busy I'm so on the phone. Na wo to be me no me peke ko na bo me na sade. O fe me na wudi mate. Me so nwe obi anka. Yo be nyina. Yo mama Aisha. Ma yen fancy enti Adiza. Pato me te onka. Ya hwe wanim nyame adoma wukua da. Why? Pato yo. Ya hwe no maame anim wukua da afa momra na yemfa ento ede da. Tete mi no nyam betwe ni ngade ama me.